Previously on AHINTASEM. Nyame obo so ni asase nsu seye bi no I don't become what's wrong? If you're a chunk, I am up. Can I move here? Dear one, I don't feel also tea. Buy a man, channel. Jamie, Anna. We Anana Odawroma Mayane say I would do fear Menebianini Oh, we are Titibi Pusa Abimana no So all no one Nyame Obeno na abra mama ni bia no mawie no awia hatiti bi yene saa engemere so yene saa bi ma no ahomache yene saa bi ite saa de bia mama ne mpre nan na obedidi so mpre nan no na adidie no na wontimi ni di aduane to ne yema na wafe endru ne yemu mpo nti saa no beda no moduro na mana ye ebane saa so ne mfi ne mia obeba nanu no de duro na hye baby na ono mo waya logoze ne mfi tese usumu mpo anye ye na mia emungum misire mi bisa emungum di ya se wa mia o mia obeba nanu no de duro na hyefa amwana no ebe koniem mate sa odi aduro ya amano na watweso na ne etia sabra
Bema we du fufuru. Don't be if the chiri. Eba me nchen. Kwa dawo. Utimi ko. Na mesre kwan kakra. Se na tie. Na nsre kwan. Yo, ani nyawase. No, ni wenim. Na ese sa. Ajay, to was. Papa mamenye nenko. No, na me yaw. We hanu no. You. Ajay, nyame che, Mr. To was. Kafra. Me yaw. Kafra. Oh. Abeko. Oh, minim na me yaw dodo. Ai. Kafra. Yay. Abo fraki to na unsemu ye den sa no. Ai, adene me yaw. Ya me che. Abeko. Why? Ajay. To was fasi ho why? Ajay. Kafra. Fere mo fedro yeso. Ese ni anyina ho. Ya me che ho ni. Hey. Ajay. Kafra. Nyame che. Manya me sanko. Nahima. Therefore, Senator, ne si hia bi a atete ni ache. So oba. Yina edwene ho isusu gina. therefore mbacho maye bibia Ni bibia. Na mo asem ne fa ho. Efa me ho. Efe busua mu ni nyina. Bia odi onwene nkudru ho de. Enso sisi ya business da hoyi oba de nanu da roma omachi brago na bunkompo ko hyochi se obema betem kura wa business wa asima ko yemi kodana ti sanse mpendisi ye de echina de makoninti asemehwe ni sigina ye ansama sinema pharmacia sisi hey eti wayeden brago emi dama wa huriyesi wayo ba ya guro no esa wo hwe na pebe bi ma no ware no na ofrase wo ntem nso wonwa bese nsia no die na nanom ayadom enya be ma betimbi biwo na makatete no base dati bi mi ne ho a witness my name therefore say wa onim say brago usha ya go ne branch kura nche ni mani ni ya onwale sem say die say adwen therefore ayema therefore nyame na hihye ni ma oba de onye hurisi ne aguru obura pepepa oyine wo ede mo ekuna ware that say therefore na misha ma bonse aso kwa wango therefore no kwa na memfo aso nso wa hyemu na mo hye me a de ne ma no eno dina meka no wo hyebu eni wo hyebu ukọ na nyame no edom yen drago a enne ona abusuan
yasi betru se entru itina no so so hwe na se unya be ma bi ma no bo mama ne miam di meni ba nwura mu apebe ma se be nya do ni bibi yi mama na be wa no adachi nya be na bi you therefore Pacho waka amate ene ne be kwa akokasa ebripe mu no di mu aye bebro ne tem ne hia asemi hia ne tumbrade ti bisrew na nyu asemi hia na ne nkasa Pacho waka amate ene ne be kasa beteme nka mebro bedase so wati basia hia yina Oma konfosi wo hwe ne nyema mu se yemfa akola ne mra nti menfa ne nko Mami. Edruno. We na akote bae. Se ma chiro se eya anwonyo no. Achiro. Esa ebunu yare ye. Ebunu so ne de. Ebunu eye yare se obi ho aye hyehyeehye na awate asi obi so no. Opusa edro we na eba mu dika na wo de mani pakro no mu a meritia bi awon ne beti akọ ne ho nyina ba timfifre jam e edukese pa fa eno so tiwtrim wate Achi na nyame cheme san wakasa abri bia unse me no kasa o maame unim se na metie me ni abusua ba bia mabusua ne uye ya ekame usaya ekame enunti esrew unyini a nyini wa ahobrasiem fabuo nante akwala obonwa na omo achechede obi biara wanyini senewo fani die ma no empo enye obi a wanyini sen wonko nipa bia wonam wiase a woye nyame abode se nipa da sani bia se wo chen wo se wo chen no fabuo ma no empo unu obi nya akasa na nipa krompo na afom wa pa nipa krochew na asumdie mra mesre wo fasade we nante wote ne meka no Achi ifia ha mesre wo hwo ho suye enkwala de ya na mo ho ahometse futu ya me de ma on se bro ho ase wo fia ha mesre wada ati bia wo maame de betia wo mane hawo wa yo maame o tia wo no
na wo hyew den nti bibia wo bɛyɛ wo bɛka ho asɛm aduane a wo bɛdi wo bɛka bibi biala wo bɛyɛ wo bɛka bia no wɔyɛ wo maame fa anidie biala ɛwɔ sɛ wo de ma panyini bia fama no ebuo ani ahobrasie ne anidie a wo de ma me ama konto no esrew fa saa anidie no fama wo maame entwiwa esrew bebre sebi yesi ye power pampam ni ye hyew kon mu de ne emma teatea bi ewo fie ha emro so otene me ne wo kan titi aduro no na fasi gya so mam ene maame ne beba abegye aduro why Tumara. Aiko. Namba yache. Bifa yache. Asana ewia no ebetum. Ma pone sa. Minim baby awko. Nada na wo. Minim sa okwa afuom. Na jamba ya na jama twa akonwa amata so a metwon. Ida na nanu ma sister odo wakọ. Aba. Na manifa. Chame. Anka se wadaro ma mechi obru. Tie na ensi mpenifo ani kroma nyina so. Jo. Se ene. Jo. Yehia ha. Jo. Enye nkwanhia. Jo. Nemum emi ankasa meba. Jo. Wahema. Jo. Ni kunu ena busua. Jo. So mo ba. Jo. Na omo abechia. Jo. Mene mabusua ene me kroma nyina. Jo. Etina yeshia ha. Jo. Ene eye ni gida. Jo. Ti yegusua. Jo. Ewo apiniyem. Jo. Se ombeba ha. Jo. Na ne wose yi bia. Jo. Yeye. Jo. Ene ehyiamudie no ni nyina eno no. Dona madam ma meso som so ebru. Se na yuru ase no no. Se ayo ni babo hima. Da chiku adupoku. Atore nkra. Se na dai. Opeso ba na obaye na ye. Na fe obehwe ne hokani no so. Ana ndro to safra mu yi. Se na mama me muwale. Anya ra hosam. Na mu ani gisam. Ohwe na nanu ntuma ya frefre de poto isu ha ya. Se ani gisam nko a. Ofra mu a. Bani bi anim. Se de yewura ase no. Nana mu sampa. Yeah. Ene ye twa wo. Ne kwa so aro. Ah ye twa wo. Odi de gisam ko a. Ono beba ni hia. No boy man. Asma therefore. Nana da swala. Ko mo sabe yo. Ania. Yo, nana chame. Yebesre nyachia ohimpo kakra. Ekwanda wa. Iro dawma. Wadi ni gisema woke wanuguswa wanu ansimpona wasi. Oni na busu pia heyo. Uzo besre sakwade mo na ebechia.
se menchire otubi insuro yo berima nya kokoro se wate me no nanti wure mu a wahu na wode aboba ba hyetu no ma se ne woye no wo be mia ne se wo hu mia yi na wode aboba na hyem wia no asu yim na wato na se wo ba beto a wo se wodi si wo bo wan fansi wo kokko a ebe wo so se won wodi si wo kokko a na wodi etuo na no ha no na wode ato aboa no so no wakata wani baako na wode baako na hwe aboa no ane etuo na no pepepepe se da no so pepepe a na efedi wamia ne berima no wamia ne berima no pe ebe kokko ka aboba no na ato na ekum no nti ekum na wakokkofa na wode na bafi na se wan fansi wo kokko a ebetima wo so ama wate wahwe se wate nti ese wodi si wo kokko se wodi si wo kokko se na se wo to a se ne ebe wo so wo no e ma wo to wahwe se wo nti se no ma chiro wo Mami akabo na mo fre why oda na o twe ne tintintin se emwano me mane how why ne obaby an kasa so wate nti se ne amechire wo abribia mahunye fe na ma efi mahu una muwura mu nso na se ukitatu na ensuro bribia wo wiase emfa nchire nipa so na mo aboa o nipa o ensuro no efi se obarima kokodurufo no kitatu yo bra so mo kwa ba wenga so daro ma machi mo kwa ba ni mes so wala disi yo ubeti amana to wanasi anna busia baaye sade hane wo mana adu nandie nana chiame osiero mabinko nana chiame ebaya menema busia yenkura ne bone eni gisem eni edenam etonga mama ase senne eni abusia eba besra no ni abe na ye de nti ye kagu mu na nananom eni oduma nkoma adaroma omudi ya bedu ye baya yenkura ne bone eni gie eni adoye enti ne baya yo bejeru na masama kwa babio mo kwa ba boko kanu kura yewura maya so ti sene dai onu abusua mo beba na fe mo ba hwese na abusua ho sitie na fe wa besra o yire so anu bu so wa ban ne panu fama ne ya na so de pi ha sei ha de boko boni bi ani ha o ga sa da ma na so so eburu sene wasini mposie no so to nka bo sene dai o beba na wabesra woni obusia twede ampona no mada roma owo mbenkum ni fa odo abaka ensa hase habako bidifieso di amano osempa ochame ebaya mikra akunyini ntumen edi manana sabi ukafra okodwobo biase a afra edi akọ etoso bio nana mikra minsem dwampa tuadua edi manana so kọ nkonwademu a odi aye aduane amanana no aboya aboa pa etoso bio mikra nsefro franta edi manana sene ne man nna dofo ebeba no odi amom di aka wona no anachi ame manuasi Roma sene wasini mpon waya de ma mekra ho dwie me so ba ya bo wi nsadua akunu ntoman wayna je de na okwadwe bo biase yo himpon de e de ni a okwadwe bo ahodo na okwa wo de siesie wo eno achiri okwa nsam pampo otu adua somoe na okonkonya de mo o de ye de na manana no ansa fo franta esi akiri waya ade redo ni so baje o nti be da ase
Asiedu. Nyame. Rafa da ma meti obru. Tie manento adupoku na busua. Se no kwasemi no moaye no me ho kura dwirbe. Yo. Ti de aseda kese a me de ma wo ne kese te sepo. Yo. Se eyabo a ka emuam nyina bopon se bi osono. Yo. Nipa nso anka ebrempon. Yo. Me sere osoro nyame e ma wo. Yo. Se no mo ahwere bia. Yo. Osoro nyame enhye wanamu. Yo. Me de wanse. Yo. Me de wanse a ebimra bio. Yo. What kasa? Yo. Yo. Ntia fichira haya na waduru no gwe. Amiche. Kawe ya ache. Okwa he. Wunni ya haso ba pe ya sana wako. Ha? Antwa wa pra o. O pra je ko tompani. Batampani abashabone. Ubaya de ye kana o ka bi man. Kama asem ya kwai. Inti se ne fra, se de wuti wuntimi permanent vi. Se de be sha. Me se anso wana. Afa usa ka bofra no. Oh, why you then? Why you then? I'm afraid of some no why you then? Afraid de mahu. I wonder o no so oba no no. E kwa se me be san kano. Afa usa kano da. Me ni hu kwa se me tete akwa me boa. Me ni hu kwa se me suma akwa me boa. Me ni hu kwa se me bisa akwa me boa. Asama me bisa woni se boa o pese o muro no no. Na bisa so why you then? It is not tie you o ti me pay fi ha ma heavy. Why akwa? Oh, Antwa. Na se ha yin wapra. Oh, be kabia no. Wo be kabia na ho da ho pocho. So be kabia no. Ani ni apra. Ba sha boni ni ma me ni sha no. Anu na wo so no wo se. Wo de ta ta me boa. Oh. Je se ya mo akwa ni chamso. Je se wo ba ni ntimo ni mo ni chamso me boa. Hu ya me wonwa. Me wo be dwiru. Me wo be dwiru. Je se ya so akwa na. Why? Ana wo so kwa ta ire chi. Kwata ire chi na me wo se de. Mo munya mo yimi ama. Wo bon sa, wo bon anopa, wo bon awia, wo bon anodo fan den na ye wo. Den na wo bon ti sa kokko den na ye wo. Ah. De wo ka cheme no. De na ye me. De wo ka cheme no, je se wo bon ti se wo se de wo ka cheme no. Wo guma ni so wo ye, ana wo bana ni me bo a. Hwe ye na wo fa kame. Wo guma ni ma se me bo a. Je se wo bo, ente se wo guma ni ma se. Antwa, hwe ni wo fa on kame. Hwe ye ni wo fa on kame. Ai wo su ko bie, na me hu se de, mo yimi ama. Afi de wo su wo wale. Afi de wo be bia daddy. Na wo ntwa wo sa no fa awia no fa. Buma wadi. Buma wadi. Ai na wo ye no. Buma wadi. Buma wadi. Buma wadi. Buma wadi. Buma wadi. So na mo nyine me ho. Buma mano. Ah, buma mano. Buma mano. Eye. Ni awori ye. Eye mo kwa no to buma fa no mano. Wo siani. Twomo so wadi. Ana wa. Obi aka cho so ware obi. Obi aka cho so ware obi. Twomo na ko ba bi na me hwe o. Obi aka cho so ware obi. Sorry for na me nyine wo ho. Ah. Misro. Fami mo ne cheme. Why? Me na mama wako yi nyina mu me pa o chew. Misro. Insum bio. Why? Na mo ka wo ho. Na wo de wo. O ma mo ka meta krama da ko pe wo. Ade ma ye o da kro no. Ure rin fida. Na biche. Kama tu ye mate. Ye kusubia ni ya ubia ufembia. Nya kukudru hate. Na mini babia mede woko. Mini ebusia. Shawo de wate nyamche. Shawo de wate. Nana numbe kasa. Danswa. Hey, Danswa dia na mi kui. Me so da ya na me ni kan na mo so ko. Danswa.
That's what. Hey, let me take over to the young person. See, I'm in the crowd. That's what. Hey, me come out and say no. I don't know sorry. Hey, Mama Kwako who? What does the power he need? That's what. Hey, no. What do you need to see me? And this is to see me. And this is to see me. Oh, that's it. And this is to see me. Hey. Why? Obimra. Me come out some senyo. Hey, that's your Debbie. That's your Debbie. I'm going to offer me. Nani, I'm free. Ejanso. Adia wa ya mame. Fimra uchi ya me kwaye no munyina. Me bi chihuye. Eye mani so. Mi nyaudi boda mi wiase abrabo aka. Bia me gine bia me bodi. Na me sre na nanu mu hira nso bia ma. That's it. Epenifo se enhwe chatu mu a aya na eyihwa. Eniti meko. Pese me sre kwan. Ama eja na ule kwa hifa. Eja nanu bekire. Sane me namu nwuram na me nim ne ameko. Nananom enamo so ma wo beboa me no. Sa enameko no. Ama ido wa mama se kura afem. Ana ma ya oboni bi. Onye me boni da. Onfo me da. Nanso sabi. Ya bebe tobi ayi mpoyim. Efiri se me ba ha. Efiri me nyinsem. Mawom. Sabi minhuna de na so meti asem. Nyama akoso ofie ha bebre. Ahotọ woni bi ofie ha. Mentena se ema wawale enwu. Eche se ya modi a yenkransem. Mpo me banya meche. Wose na ni ngifia. Ani nka. Ohu antwiwa na ne yema hye no. Nyame che ye ma de nyina. Na ni da so me sere o ye misu. Se ma fa kwala na nko na bibi ye no a ma ha me ho. Ama Tiwadaroma me sere kwan. Mama fa usimi nua ba ko pe. Okure. Na ama emre bi uka kire mi se meyere. Eye no mi ne di na achi. Nti na ama onwo. Na sisi ya wori koi. Meden menyamo ama na wo. Yes, AHINTASEM to say Japan ne ntati afrititio. Next on AHINTASEM. Moi kumfo ye bia nye ye. Ai, osi e mana chifie. Hey! No. Timonti mi amoa ma kola ibe free ensa. Ete se ni da so asa o. Si akola no nkwa no achiri. Enti se ya ba ya dai. Bra ba ya dai. Nanam. Bra. Nanam be. Awe mami awe yeah awane ma be dia beno eno ya die inti
Awoya de intia makotala de kwansi. Akotala de kwansi ama hokaka ye brechuase. Anabasi agmi sama konkon titi acheme. Konkon titi betmi amana disiaka mechile. Ye awe mimpabo. Ye awane mimpaba kunudia ba ya dio. Ye awe mami awe. Ye awane mabedia beno. Eno ya de inti. Awoya de inti makotala de kwansi. Kotala de kwansi ama hokaka ye brechuase. Anabasi agmi sama konkon titi acheme. Konkon titi betmi amana disiaka mechile. Hey, away, me papa. Yeah, away, me papa. Could you get my idea? Yeah, away, me papa. Yeah, away, me papa. Could you get my idea? Yeah, away, mommy, away. Yeah, away, my baby, abeno. You know, you're the auntie. Awoya de intia makotala de kwansini. Akotala de kwansi makwaka ye brechiase. Anapose agmi sway. Akwankwa titi acheme. Kwankwa titi betra mana disiaka mechire. Ye awe mimpabo. Ye awane mimpabo ekunu dia ba ya dia o. Ye awe mami awe. Ye awane mabedi abeno. Eno ya de inti. Awoya de intia makotala de kwansi. Kotala de kwansi makwaka ye brechiase. Anapose agmi swama konkon titi acheme. Konkon titi betra mana disiaka mechire.